Sompa and wasugu a utie nananom yamamu nyina ensamo a yaboa no wawie woman krofama so de bi kan ni nutuni nata tokro ne apomu mronto ene ye de bedam no yebeko akokọ amon sa pray yesi amanfrafo ni bi da so hihye tokro num. Honorable Collins Adumako Mensa ukwa Ghana mrasa badwamu a abadwako ye hwesi kasam nsam so no ene no pai wone o ma he odubu a chia tinkomo a ensam no yedi mu ma ne nyina ebrewo nananom a waposome fra ho ena wo motiamu no sem puntuo yabo wonom na asante mawura de etia ne se ene obetena se na one edom bi ahia atwetwe nkomo afutu akodi ama tescon se wonum momoden na social media no wamufamo NPP amanyoko hu dawuru kani titrani wa asante mantamo de ma NDC amanyoko no wapaja nensa ekansem bi Reverend Benjamin Apia was say yama kwan na abampofo nye wonum adwuma wo bra yemfa yehwene enkowurawura wo munsemu obia bompa ye se oman no sika no sade ye wode toto dollar no ho a ekwan no wagesa wo bas ansa na waduru no ena wie ye ne onimdifo bi ya wonim de power sika sembedi nkomo ma obetre yade bi Western of suku ba ko yatum ni nyina na ne sempanifo a ye ne suku no mu no eyawrahosem kasia panu ni de animuni wahene ni ama krancha dazo of mami premeni wabapa amesa mene nana kwabena kese na ye kai wo se akokra mafia solis no ya bomode de pebihwe na efe pa nyasem keto a ye kase yemfa pa enka samu a efe yie pa na eba utubu se yes eniema de dem a wote ase Sompa common so ifiada bia nwumre no nan ekosi no nsia wote se de nsam no ebrewo we no eye afutuo ne akwankyere de ma wo ewa wawre bra kwantuo ya wonamu ema wo remfisa ta no so apatrapa new site ho na Dr. Abbey obo dwuma se biribi nya sam keto akwa wori nubra hahamanua hiri aka bom honhom fam no honam fam yare bia ebedwane Clouds internet wasi etwetwesi abomoden a obeba be ne camera de amawo ene CCTV cameras installation obebi amawo ye frɛ no de akromfo suro wonom ewo top high Love FM woni wonom ne di enimhwe fido sikana ya yirade bomoden ase obe download app no ewo mo phone no so na wontwa obesi an wojo kens efiada bia woje bread transe wo bra ene no mienu abono a eto wura Canada Japan ho sempa erechire Ghana for kase bono ene pay na kakra nie na nenam social media no so okopie mu akokọ amon ya no wo ejeso municipality amanfrafo age edan bi aboso pepre ya omo ye den ya yeso omo ti suku de no omo kire ne suku won so a akoye bo achibidin ne yeso omo mfie no du nwotwe ekopem aduasa ene omo ewo ho nam so mo no nyamfo Daniel Usu ya wono assembly member edin sem ya tudwasa asem no ehu papa no omo kire womo no ebi firi Kenya Cameroon Niger Burkina Faso se kwan pen ene womo fa so ombe wura ho wopinim wose wom se ya kire bidie nanso osusu se dodo no ada so hyeponum enu nti obesere sabambofo no womo madwuma na safo ni nyinada yenyi womo so FMPA so foreigner for omaba mepom here so free Kenya Mali Burkina anoma betra mepom here no mo a omobe han dan fie mu han fie ni mu a ombeje fie ni mu a omobeje omoye sa omwadwuma omoye no omwadwuma omoye ne se omoba omo kire se nedi kan information nya se omo se ye papa kojosafo a oye machines ni ade no omo na ye ne online ye omo ni dealing market for obeti school kumase ya omo na da no nti eba nti ase school na wo ko nti se otua almost 75 million ansa na onye se school no kwan wura mu registration ye no nti information ni ba soja ni bi na one soja ni bi na ma nya hint na manya atete ho se bi obi ababa to be ko sa fie ho no ya to gate ni mo abontene nti unim so obi anso ni fie ho ti soja ni ba ya omo cameras wo ntu gina gate na no ko mu hu wo inside to obi na obebie wo nti soja ni ba ya nya proof na ya se me committee for kan ho ana e pa police for kan ho a police for kakra boy ho ban wo hanom e kan wo e koye nti e say better see twa kredo ne dan see twa kredo no right inside that Tuesday na asema e see na me kan nti e bowra efie ho no e dan ne de da ho sa ye hu obi a ho om computers ne o ma ye gugu de egu nti dan ba ko na ne embie na me ne nan bo mu bie gate e bie na ye se omo se nipa makoma ko 21 omo se inside nti ho na boy na kire se we no na
a front man this or a genius cano. I'm part any minimum and Cassan says that I have must and this says Canada Masujanino. So Jan Kujina ho first one who is no mass and 75 million Masujanino. The whom a Juma and so Macan Omuna Shadam ho, I just say Omudumpi, Amunkobia, Omubedi Dio, Ubanusu, as a cotunsu at the bro, Ominazu for a gun and Niba Kukranim. Copim Sen Ra, Saturday a coaching for information for by a coaching for a man and ma almost 27 for France who fear for Frubim. And the Enra na ye di hujumana na omo agent bi frame say one dey di o manim na den ntino so me man hwe a wotrete say one me nya asem ha nti oba me fie na me fie dey ontimi ma me fie nti case ni na police station and immigration for nto onko ho no me hana koye new site chem akoko amo achia secretariat a she juso ase me hana koye new site but omo amechi omo nyina no Saturday dey amechi omo nyina no MC Adaroma ama immigration for no be boa me ama ne omnifa no dos nti nipa be ye chema police station ya ho ha dey be for meswa dey be call donyina dey be call juso ne na me say ne na omo ye omo ho adwuma say omo ye omo nyina African ha dey omo akom kru we akokwa amon electoral area onmonyan for Daniel wo husu ya wo kire ensemu amanfrafo a wo mo ya gimantamu ho aboso yada se papa baby a wo bia na dwuma ana yade ma wo yenuanom centers bebere so kan ye ho a awie yi yade ensam no ma adehye ya edi akwaniaba ene anopa ye bra wo ma hene ye wodubu ache etenase no ma wiase nyina ache no ensam bebere ana etodwa na enkomo ba ko a ebeto mu ene se IMF sade edi ka te omo ho pampan no ene ena nkomodie no ebe hyase ne sade mu nsam ebesi akro na no na mpanin se nso beto a ya mframa dikan ne sa ye nti no ma hene mframa ya edikan no wone wowura ya ye friend se Collins Atomako Mensa se wudu wani kyerem ewa figya kwabere nofo a wone ne mrase bejane de ma adehye ya ewo honom sa wo sa kopie mu ewo Ghana mrase bejwamu a abadwakuo ye hwesika sam nsam so no papa yi odi mu akotere ye pa ensam bebre ana odi tudwa o ma ye wodubu ache busa ne se Ghana fo bi wo suro bi wo mu se sade niema esikika kono na nkomodie ebe hyase no wa hwe ya hyese bi aban no de ba se free senior high school ni de akika ka ho no wa hwe na mpanifo de o mu se koka no so o ma hene tie me ka asem a kyerɛ emfa wo so na ento mansa nyina se saade no ehubia nim enya de se free senior high school no aban no hyese ne ade a ene ma be frase no o mbetwa mu efri se me nkyerɛ wati kura wo de me mfa ba bia enye emfato ho kura me a me kwa abere ha ya fita kwa abere ha ya wo de bra ne be hwa de ebere bi etwa mu sa wo dun kuntabuo pa gu fam a woni na free senior high school no emaye na onya kwan ekopie mu ewonto aso school no ekwana nim bum ya tese me ha mani kwa na be so ha mu chichemu aduokunum na sa sese wo ya base ya ebo adehye ebo woni bie wo bia de ne be ko school se ya sabi abantrimo ode se de kra enya de se obetwa mu onam Collins Atomako Mensa and this is one call IMF program. It took them 9 months and sign a Umunya program. You declare year no 1st July. IMF I can say or you're very hopeful say by the close of the year you need to make a program. It's very, very significant. We say IMF, one of the main reasons why we are going there is because of balance of payment support. Now it's a union say they are prepared to give us as high as $3 billion US. For 3 budget cycles. Let's just say every month at once. But every year they can give you $1 billion to support your budget, to take care of your balance of payment deficit. But the program by December, it will be very, very good because then it will signal to the international world and to the financial market that Ghana has claimed the program. You come in with some confidence and like that. Now, IMF program says they are taking politically difficult decisions. Maybe a program like this will give you an opportunity to take such decision. And to what it is saying, say, oh, young teacher training allowance, ABC nursing training allowance, 3 years look if you feel so politically, programs like this can force you to take such decision. Now, baby, Ghana, it's very clear to everybody. Say yes, your challenge. What are the challenges? In terms of where the energy is spending on the difference, it's
It's as simple as that. Let's just say every year you're saving $100 million. Yeah, acquiring a hospitals, all the other expenditures. I could be there 150. And if any deficit, let's just say deficit no wider and wider. You know, how do you bridge the gap? So expenditure no trouble. Now the question is expenditure to ensure say you come back onto levels that are very acceptable. I don't know your decisions are. I'm sure that during this discussion, maybe I have a strong feeling that Aban must take very bold decisions. I mean, this budget here is a very, very important budget because it's a signal to the market, the intentions of government. Parliament, October year, the budget will come in November thereabout. It will sure say it will give an indication of how government is thinking. I mean, sure say IMF negotiation now will feed into, it will be factored into the budget preparation. That's right. Because what the two say expenditure we ain't free, expenditure we ain't free. So definitely it finds its way in the budget. It's a very, very important thing. They are sure said they will be here for a week or two. Almost findings now, almost the key, and almost the 2 and so almost figures, almost some of the better meaning. ABN, there are some discrepancies. It's an opportunity to reconcile. Now, if you abandon the program, also say this number one, I'm going to quickly to come back, bring the economy back to life. Abide the best for many. So that is what is going to happen for me throughout the week or the next 2. Well, first of all, opposition there. I don't expect any opposition to say, yeah, because they are excited about it because they are gaining political capital out of it. Unfortunately for us, your opposition, your minima is to tell you the problem and who to blame for it. They are not giving us any solution. Any ye twaguye owura Collins atoma comments afija kwa bre no fabaton pesua no so no wode ne mara sebedwane de ma de sey wo honum san so na koka na mara sebedwa mu abedwa kuye hwesikasem ene ne ntoto yesem so no opani odimu akotene ye pa nananu ma wa bosome fra ho na ekasa isese bi ekusa bi son ne ene ma keka kro no ma nkase atiri hu a ye peyi won ma yipone papa pampunto ya bo wonom mantamu mako aduasan wotwe 68 communities a wa bosome fra ho mensi no ase na sabre wo mo atiem no na wo mo se ni nyina kra de amane ma bon wa age ta ene won mo nyamfa ya adanso yo ya bankra che pani no Wama mwade kura meniye nyina tutu ajeje mu na nakosi ye kire ncha wotoso mieno ya wono eye abosam so hema ena wakasai se ne kwanfon ede be ensuo nya dwuma ekwanye suku sem bambo sem anwene se won ma ya hwe won sem eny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 e kama for no wan nam so assembly member watabisu number 1 and 2 electoral area on monyamfo admoako en waka say ya magene boy waka say ya danso emo brebi adanti yem toaba no confidence ntia no ne chi ne kwatwiri mu no hwede aduana anwoche asem ne da wen na me kwanam ne pa hema atwetwe nkomo hello nana mame wo mi akoso ya na mama he ya de na usi ye me mame na huti se buru adom ne nkonwa da romanti me hoye ya da odoman komanso ase na munisuo ya musuin sabre mo sesen pa yo me da se me chia watiefuo nyina eye no kra papa se ena wie die ka se me de me nsagu miti na misu ewo boso me frɛ ho wona boya danso ma me ye kwan ye nam so no se wo ba betoa na se wo de wani eba behu a na wahu se ye de ye nka Ghana ho kra ye suku danye ya kwa ya pratete sabi abambofo kwa ni apolisifo wo mo hwe yesunumpo no police camp wo mu ni bi na campus mpo wo manya motompo na wo bi nyanya mpera sem bia wo matimi akwa na ba na wankasa watena se abansi ani amu ese me kono ho na me de koto nanim se ni se kosrade no wo kono boya da so twa betwa wada pa no me na nkyerɛnkyɛ kwasio ka kyerɛ me sɛ me ntuma mu ntutu ona boya danso ye ka kyerɛ na nakufo ado sɛ wanyi wona boya danso afi buso me frɛ ho na wa ma maye ye kwan amfa amaye ndia 2024 hwe no obi ansi ho sɛ wode ne ballot box ba besi buso me frɛ ho sɛ yanka Ghana ho na ado danko akufo ado o meka nkyerɛ yen wo momna maye ye kwan ne maye ni mu ya
no was say ya dan so badwuma pa de ye ne bosome frɛ ho ahemafo ne ahemfo de ye say ya dan so ye mpa no tom ye mpa no DC ya wo mu nipa DC wo mu nipa bibre biana eti ye de ye koto asre wo mampani sɛ ye kwan no wo man ka ye nso mo be kaya sere naima maami ye na kyerɛ sɛ saa asɛm no a na nenam frama mu sɛ yɛ adanso sɛ hema bi ntuma mu ntutu no na kyerɛ sɛ sɛ na ɛnukuraturo do wo na ɔka kyerɛ wo me ba cha ye mi ha no ɔka kyerɛ me Mia kasa na ntwana wo ya dan so de ade bo plan kasa de wo na DC o kasa fia na bo ya dan so naima na sese makwan na mabɔno yɛ adanso yɛ te sɛ assembly members yɛ se yɛ to ne so aba sɛ yɛ mpɛ no ɛna kɔfa nkyerɛ aka bi baayɛ saa bere yɛ asɛm na free way mu bɛsɛ tu saa na mo no bio ana hello nana ma otemenka me ba cho na me nti won ka yie enti kasa yo sese de mu da ho me ba chan na me say assembly members to aba so mo mpɛ yɛ adanso ɛna kɔfa mentimi ho ase bi baayɛ ɛna asa asɛm no wasan akɔda saa bere no mu da so gyina baabi a mu gyina no ana oba pa me da ase ye de yaka na yeka de yaka no yenka sɛ bia ye patro ye se ye kwan ne nyanti ye mpa na bo ya danso sɛ na nakufo ado sɛ DC ya danso wono ne ebo dwuma pa wo bosome frɛ ho dia na na mahemfo ya sole sɛ ya danso ye mpɛ no wo behwe ye kwan a maame wo wura bɛ papa e kwan fiti asokwa junction ebe se esiwa ho na naima hello nana kosi a kyerɛ nkyɛ kuku amonya wad na mosanya nana ma hello naima ya no wagina yie kakra m sɛ baabi a wo network ne nye hello wahima yes a frɛ nana hima na bosome frɛ ho nsɛm no doso ti yɛsɛ ye bodura mu na ka me bebusa ne sɛ wo yɛ demonstrate han no emu ai papa bi pa bi afiri nasrete aba na me sɛ baabi a na gyina no so ahoma no ebu ne mu saa sɛ akoko a ofira beso a ya wo pa no nti kuku anso guso kuku amawere no de ekwa ya wo bre ba nyame ne boafo nti unya no pe ye ne beto ankombo no eso kanse ya danso se wo ya ye bebrebe wo bosome frɛ na utumi ko kanse esi aboa na no wan kwa wi asuo gya haba yo nananom de custodian of the land so ntu ko ka kyerɛ na ma sɛ wo de mfanto nkyɛ kro yo ba so onyo hima akra ye we no kase ye frɛ no ntuma mu pi so onyo ba akra na wo ye wo hima wo te akonwa so ase ne ntuma mu tutu a edie pe no eti na me busa na because me yete na me fi say yatete sem ya bia na se wo kan ya mpala kwabra to aso kukwanya na beba nachi ene ma yenko ya nimu mra ikofo me say yebenya oba ahema no na yenko benkuma fa so kakra enura ebra na ensam no eba no na yewa yi ase no na wote se ampa na ensam so etwa adiagu e wasantemantem ha sei ni nyina no ayese asantema wura bra wo firi akwantuo mu na obeduru fie no na hu akohia sɛ ne dom ekurukra na nyasam keto akora amamre ne amanne ya na etwa adiaguo na wo hwɛ edom ya ekosia ye wura no a na wotum sɛ ampa asanteman wo bi kyerɛ asanteman wo bi ka na enam sɛ nana etia de na chi kakra na wabeduru no yenya ne ntie sɛ nana betena se na nsam ba ku mienu miensa bi wo hono mu a nana ne dom ebeche na wo mafa ho adwen ato ho adwen na asam no mempese me kan bebre yenua ba ma libia boga nana ya boa ma e wasam no nyina enkyere mu ya ode mayen boga wi anyame asom de nka wo Babran kan so bra na pom te sen awade adom na so nyame adom menua wara ma
wa na ye dan wo e de na wo de ma e free manhia fikasie mu Kabla sani yenyi na endim no enra na chidi ampo nyankrompon basa ya da mahata mu nkumenti ekra yero kodi ataba so de beduru asante ene Ghana mema sumdwe mu wabra okutu kan ekudi dwuma hodo bebo some ene enna kakrani na enra obeduru ye no ene anopai Sompa FM nsentwefo mama ne tua sensem no be bi ehye bia no ye betisi madwedwe maba ma hwem na yekohunu aja yabuma mamansan atene ekoso ye de asototo fom ewo menhia fikesie mu no na ye tete ne se ensem be du anase du baako ana du mienu bia yewura abai obedi hu nkomo anase odina ni bedi akiri pa no ebi ena edidi suyi ye bi kan se ye nyina anim se ofin so akonya no efimra na wi afia kenten ekọ akura no eda ho a enei adesibusie wo ofin so ne mpota mu nyina no ne wo so mo de ne kọ na obi akọkọ priniti no omo etu ho anamo manso bi sore kakra ewize na abusua na adesibusie ne bi fi se opani bi anana hema ne mpedimfo peso mo de ne kọ no omo etiase a enyeyi ema ho nsem kopie yewura nimu a yewura etu abegyeko bi so omo nhwe no mo nkasam na emfa ne eda enkoto ne eto na entity ne se yewura bai asemi yombesa akoso na omahye ama ne wose ekono akọwọ fin so abonten so uri no eto nkyene a ye toso mienu asem ba ko a yewura ede na ni bedi akire pa wa bai eye se ye wo ahemfo bi a wo mo ewo bono ene hafomantem hono mu a yewura ansa no obekono ne nkomodidie akọkọso a yewura ebepegya wo mu abeye binom aman hene ene abrempon ahemfo ne bi wo bono ebi ewa hafo ye no so ho nkomo yewura bai ye ntete eche se na ni bedi akiri na wo mo edi ho enkomo ye toso miensa eye nuanom eye dwaben ye wo eye kofodua Eastern region asem na ye ken enche bia eno hene popropo wo honom no okwa eto anonom ewo ensiedo ma sese mpenimfa ya mamre ni amane de eye nipa foforo aba bedi ade no na ohwe eye nuanom mo dwaben kofodua bonten so ene asante abakosemu a kese ye ade ba ko anesa ebiso munua ene eye efigase dwaben a ewo asante no enti sabre ya yedi nipa foforo aba bedi ade no ebesa fata se obeba yura naso o menhia himfie na o mode na ba betia yura na nkomodidi bi esefata bia o madi be efri honomo mini aboga kwabra wo beto aso ansa na ye kai busuafo ya mudi achi ena wiai ne se ensamo a yenua bema libia boga echechire mu de ato fom de amaye no ebra yewura ebedu ye na edom no kosia no sede na omode anigye ene ahuruse kosia yewura no ehunu nyina dansede nyina no boga adawroma wame anya bi ahwe a ti wo ba Facebook live no so a wo ba hu sade enema esiko boga adawroma to aso maye edi kwabna na madru ye nuanom ni udwabe no mo okofodua ai nei wo manya ohene foforo ya yenim se yewura bai obeba yewura naso na omabeda na di ache yewura na nkomodidi bi esefata akoso ni etoso enan eye menhia himfie ene Buckingham Palace ayonkofa ye nyina yenim se emra ohema lizi esoso efrantuma ne tintimu na yiyo krata efri Buckingham Palace baye eton safre yewura ne yire so omfuma ne monyam emeta eye Queen Elizabeth yiyo nechi na mamre ne amane nti no yewura entimi ankono ene yewura bai yentete ene se ayonkofa eda menhia himfie ene Buckingham Palace no yewura ebehyiemu kena na King Charles otoso miensa wabedi ade wo United Kingdom no ene ne coronation na eba so no yewura ebeko na yabujada ta emodne ni monyama kwa kwetechiri kwabna ye toso num na nse so behwa am robbery cases asore wa santema say pa ye wudie bi ne fire outbreaks bi ye ntakra no ye barekese kwan so ejato fie bi mu ma batan bi ne ma ese okọ eye makru ya ye so me heya also so ejato fie bi mu ma akoda bi ese sa security situation a ewo asante eni kumase entete echese yewura abai enne eni chine ya
bambom mpanimfo wa santemantam ase bɛkɔ yɛwura no so na ɔmakɔ akɔma ne briefing baabi a ɛnhyehyɛ ɔmo de agu akwa mu ɛna ɛno akyi na nka anim sɛ bosome mu no mpanimfoɔ de asɔ bɛbɔ fam ama soame interchange so no contractor yɛde ama no ɔba bɛgyina so ayɛ so adwuma deɛ na asie yɛ no nti ama na delay ayɛ nteteɛ koraa kyerɛ sɛ ebia November ɛna ɛyɛ saa project no bɛhyɛ aseɛ ɛno nso so mpanimfoɔ a wɔn efura bɛn mu bɛkɔ yɛwura no so na wɔn de nkyerɛmu akɔ ɛne ada project bi a ɛwɔ Kumasi abɔnten so a delay ne nyinaa mpanimfoɔ bɛkɔ na wɔn akɔ akɔbrifi yɛwura wɔn ho ɛno mu de yɛ teteɛ sɛ Kumasi Metropolitan Assembly KM mpanimfoɔ yɛn teteɛ koraa kyerɛ sɛ Kumasi Traditional Council asama wɔnum so wɔn mmra na wɔn mɛkyiakyia mu nkyerɛ ahemfo no ma ahemfo no ehu ne ɛkɔ so paa deɛ nti na akwan yɛ wɔ Kumasi yɛde ama contractors ne sɛ so ɔmo nneɛma kɔ yɛhu so ɔmo yɛ akwan yi nso ɔmo kyerɛ sɛ yɛde ama contractor ɛwɔ sɛ contractors ɛyɛ so adwuma ɛno ho nkɔmɔ ɛbɛkɔ so nti ɛteteɛ ne sɛ KM mpanimfo yɛasam a wɔnum so ɔmo mmra manhyia ahemfie ɛna ɛno akyi so no ɛnɛ yi barekɛse sɛ ɔbɛka yɛ a mmeranteɛ ne mmabaawa bi sɔre ma barekɛse hene wɔn kɔto hyɛ ne so kɔyɛ ne so dɔm ne adeadeɛ ho nkɔmɔ so no ɛbɛkɔ so wɔ manhyia ahemfie ɛna yɛn nuanom a ɔmanigi sports akyi no nea ɛkɔ so wɔ Kumasi Asante Kotoko bɔɔl kuo no mu no ɛno nso so yɛn tete ɛkyɛ sɛ yɛwura aba yi ɔbɛto nsa de afrɛ mpanimfoɔ a wɔde bɔɔl kuo no ahyɛ wɔn mu nsa ama nea ɛkɔ so biara no wɔn de aba abɛto n'anim nti kɔmna wei ɛne nsɛm bɛ du baako a Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ yɛde yaso ɛtoto fam yɛwura ba a waba yi ɛbɛkɔ n'anim ɛne ne kyerɛ yɛ a na nkɔmmɔdidie akɔkɔ so. Wadawroma menim sɛ bi a ɛbrɛ pɔtee no nsa tumi aka ɛbrɛ pɔtee a nsɛ bi a mekɛkɛ ɔhene bɛtena so deɛ mentimi nkyerɛ sɛ bi a ɛbɛyɛ nnɛ ɛbɛyɛ tena but nhyehyɛ mu no yɛnim sɛ woba asantemantam ase a sɛ woyɛ Ashanti Regional Police Commander anaasɛ Ashanti Regional Security Council no adwoada anɔpɛ biara no wɔn ɛkɔmanhyia ahemfie ɛkɔma yɛwura kɔsiburo ne ka ne sɛ security briefing anaasɛ security situation of region no wɔn de ho nsɛm kɔto yɛwura anim ɛna nkuada ɛna fiada biara so no wɔn ɛkɔ nti mɛgyima di sɛ ɛdɛ dwoa nɔpɛ yɛwura bɛduru ɛnura no mɛgyima di koraa sɛ ebia security council na de kan akɔ koraa akɔma no security briefing of sɛnea ɛbambɔ ho nsɛm sitiɛ ɛwɔ asantemantam ase nea aka no deɛ te sɛ Kumasi Asante Kotoko bɔɔl kuo no nea ɛkɔ so wɔ mu ɛne nsɛm a na mebɔ so no deɛ mentimi nkyerɛ ɛnhyɛ sɛ bi a date asomasi anaasɛ ɔbɛnte na yɛwura bɛtena so ba megye di sɛ waba abɛduro no ɛho nkɔmmɔ ne adeade ɛbɛkɔ so ama ɛkɔ so a yɛbɛbe ama yɛtiefoɔ ɛho ne ɛkɔ so ase papaapa moni adwuma yɛnua bɛma Libia bɔgana na yɛaboama ane atene nka ade firi manhyia fikɛsie mu no afei ma yɛnsa nkɔ yɛkyie na yɛkɔ yɛsɛ benya ɔba ahema mekɔ na mene pa ahema na na akɔsua nkyerɛnkyɛ akɔdi nkɔmmɔ no na ahema na mebusa sɛ demonstration no a moyɛɛyɛ no nsunsuansoɔ papa bi afiri mu aba mepakyɛ wo ani die kwa so yɛanyɛ demonstration ka yɛ adansoɔ ntimi nyina no yɛanyɛ demonstration yɛne ne yɛyɛ conference kakraa bi na sɛsi a manya nteyɛ mewɔ boase manya nteyɛ sɛ wɔmampani atu nipa ni bi sɛ wɔn mmra bosome frɛ ho ɛmɛhwɛ deɛ ɛyɛ dɛ ɛkɔ so ma ɔma frɛ ma bɔ mamaneɛ nti yɛn so yɛgu twɛn yɛ so sɛ wɔn mo bɛba wɔn mo ama deɛ yɛ deɛ gyina ne ɛyɛ dɛ yɛgyina sɛ wɔn mo ama yɛ kwan ama yɛ ne wɔn mo anyi wɔn abo yɛ adanso amfiri hɔ deɛ a MPP for yɛ ne wɔn mo to nkwanta a yɛapae ayima sɛ yɛyɛ kwan no sɛ ma kwan nyɛ mo bridge nyɛ mo wɔ bambɔsɛ mu hawo saa nneɛma ifiri hɔ na yɛ adanso ne te hɔ a ɛno nso sɛ deɛ mo mpɛ maame yɛyɛ kwan ama yɛyɛ biribi ama yɛn na sɛ wokɔ no hɔ no mo na wɔbɛka kasa fia kyerɛ wo no maame woawohwɛ a ɛyɛ yɛyɛ ma yɛ koraa na yɛnyɛ kasa yɛ adanso no yɛmpɛ no asɛ wɔtu hye te bɔmbo ɛfon wɔ n'anum yɛmpɛ no na jasa na ahema ya danso no otu hye te bombo na numu wɔ fun awurade a ne bombo no ɛyɛ
actually bomb, particularly bomb, papa. We do weapons so Obama budos for the metros of Wababo. Why ye wiram fo? Baby, papa. Why ye wiram fo aboso frɛ ho? Why ye mo so wiram fo pa? Me do nyame mame. Ya danso wana bo ya danso. Yenya kasi yempe no to mame. Nai ma ya dase bibia ni amomo pununum ye beba wai. Me dase. We ye opa hima nana akosua nkyerɛnkyɛ otoso mienu abosam so hima wo bosome frɛ ho yeto akase ebo no eso all the executives ya wo bo adwuma tescon ene pp amanyokuo mu sua pɔnwa wodo e wo my Ghana mu wo momrante ne mapa wa wako edema manyokuo no na wokɔ akentena pia minka university a wato aba ede yi enipa foforo ebra na wo jemu di ama afofrofo no eba beye adwuma no na wo kasa wasam ho say empowering tescon prerequisite to break the 8 na no ene wo mu cheche mu se bra so say wo bepo amanyokuo ni ho dawuro e wo social media no so chen say ne ma bi ehun hye de enimfaso na program no mu no sentimental youth organizer onumanyamfo safo Patrick okojire mu ena no de nsemu yi etuja. I want to teach all of you, the new executive president. Where are you? Make sure I am ready to ensure the party gain and consolidate power in 2024. And I think you should have the same spirit within you. Say a party no am maintaining power in 2024. Your future one way to 2024. You will see, even national service postings, where you will crack, you will weep. But with the party and the government in place in 2025, your future will be house secure. And the moment you are making that that our focus is winning power. It's your plan. When we sit down as an executive, your strategies should be a plan towards how we can consolidate power in 2024. I listened to the chairman of the program today. All kind of digital age. Yeah, so we are the radio, so called communicating for the party. You have a communication gadget, mobile phones. Social media today is a platform where young people can communicate and make projects here before Royal. Take a picture of it, post it on your Facebook page, post it on WhatsApp platform, make it known on TikTok and all the social media platforms we have. That is the small way we can make it fast. Your school you'll be doing NPP, NBC, you may be thinking people don't see you. Friends, the people around you will recommend you one day for bigger opportunities. Enwachi ora Philip Dapanimo ya wanusuko PMU bi enso ekasai edifa asem krono anu ocheche mu se ya na enwanwa se mpembebre no MPP amanyoko di mabunu no ya adwuma ko wiase anu omada wonum kwa adanchi edi omagina babia wo mu hyeda amwa wo MPP ase yenhwe yemlantie ne mabawa ni ona bo alankyeramaten ese mabawa ne mrantie no omno no mbeye adwuma yi MPP ye wini election bi ani ewure fi yemlantie ne mabawa no ne peso sa de ne ensi obe make sure say odi logistics beba down di ama yemlantie ne mabawa no mde aye adwuma wo hwe ani mani bi kodi mpanimfo ho a na o matena so o pa ye adwuma kula wunya ne peso sa de ne ensi ye be make sure say ye bibi ba constituency a ye be mam nantie ne mabawa no ho nyina ate ye be create platform WhatsApp platform obi o constituency obi abeda so bi tie di moto na eba obi enu se moto na eba ye scan na eba obi enu se scan na eba e t-shirt na eba obi enu se t-shirt na eba ye ma obi emfa party ni hye ne botom se de na ye koso no ye nyesa wo hwe Ghana ha asori kra oti na ma wo ma asori ne ba pa e ma ye nipa bi a omutimi convince nipa na omudi nkomo so yie nti oba aka so obese wo oba aka so obebo eti me ba ha ne ma ni so na ye ma rehu yie ye momo de se bibia ye bia ne ma ne be ye adwuma woni ma ye adwuma ekoso yie efise omo wo bra yidi nkomo na omo wo akoma so a wo de gi ade eno an omo nti say they are honest as compared to men efutu a me de man say MPP party switch will be our party ni ye make sure say ebe ma party na hia che individual na wo mo ayo ma gese party ni yo mo dia na wo munyai ma ye enforce obi a wo party ma no so
Yama delegates no free will. No one choose to be a party. MPP our tradition, and we need to go by that tradition. And yes, our party never say. Way and so Ora Philip. Ya onu suko pie dwumade no asebie na wono so airport amane Philip da panimo wono so de no. Ene anopai ebe na ye wuro mahene odubuache eti agwamu no odi nkomo bebere pa. Ba ku ye de wone kane titrani wa santimanta modima ndi samanyoko no. Chairman Obimpe ediye. Na ne nyina mu no na eye ne a omotete ye tete na mu wiem se papa ye obesa ba biemu. Ne nyina no nkomodie ena mahene odubuache oni ne diye. Na no ada Chairman Obimpe di tudwa etirem se wono de wono no hunhunye no hu. Wate abre. Wat owiase di woni apem da no. Ani yede wo ha esisi no wono wadie a kire se 2008 die si ye ne nyina no wono wode ato na chikura he so obi twa ne sekanye o so obi ye ne de obi buru no ni ade o wono wode ato na chi na nyame ya adomo a 2024 endi samanyo ko na ye ne kadu akura omo ye ne simple kura abeji to mi no de free aban nsem na ombe shekia santimante mo majeze Ghana fo nyina ho bedwiri wo mo ne nyina atere se ebra so so mo hwe na mo ye adwuma ne yie pa omba ye ne den so na no kura de wode ne nsa esi ne bo people se base bi aforebo kura ne nkwa kura besi wo abo afore dama NDC amanyoko no Edi womo nim na me no ma 2024 ntokwa ye kuna santimem. Wo hwe NDC abakosem e wa santimem em se omampani John Dramani mama ena ze si wama NDC. Am omampani mama ye adwuma no. Na me ye chama ya na me bona chidom. Eji mpuntu dwuma ba santimem nya se be ko be se be nya do. E ma penso ne ba ye. Ena me hwe 208 e kwa e kuna santimem e de gi tumi e ma NDC ba power no. Minia minim se ye opposition but e be ye ani GS me sa be ye regional chairman. Ni adi akonya ne ama NBC wasantimem ntina mamwa me hu se be ba begina ye akonya no ne chama kana be for organizer me organizer ne alaji seni asebe akodi wo hini sisi a obu akanzongo bisa be yi no ye organize ye chairman this ativo ye di akonya no ukaya enumu no mu chama se kai but na ampa ye di club for ne aji akonya 2024 be the club for ne aji ye di club for 208 so mu chai se kai that time akola ba kwa no campaign otori 2 days no mercy because only the guru so ba me de omunya be ko be na me wona omunya me twitwa me se ka ne ade be nya me de senya me ni munya me ni ndifo ni munya fe man papa e ma tuo e je akonya ni ti so 2024 the same thing e be ye kum no me ko ga de nko be to ni ade di ja to na da chi bi ade ya ba ko sem ato amen adla o ke ne na me tie Ashanti project me ni mu hwe be to na o ka se tie wa Ashanti project do na me be ye Ashanti regional chairman ye wa Ashanti me yes ba me be Ashanti regional chairman na me nko an ka se me Ashanti na ga NDC na Ashanti regional different altogether to constituency dia o dia say who was Ashanti regional we NDC e different altogether the starting revolution no kra na wa Ashanti member say ye wo simfo ye wa nwafo ye wa Ashanti fo ye wo mfantifo ye wo nsimafo and ye kita shepuna revolution time anyone is here man na bepen na e ba multi-party e ba multi-party be be in for organizer no e miss Friday the same thing e some yes I Ashanti member by some and the NDC no was Santimem. The very for organizer, the regional chairman. The same thing. If the incident I say, I was Santimem, Giuseppe, will be any Santimia, near University, Santimem, will be a Santimem, near one Santimem, what you about Santimem. William, okay, NDC was Santimem. Eni ya etwagu ye kane santimanta mutitani de ma endi samanyoko no chama ya Obimpe. Bro Afo Presbytery, Wojam Training, our Tia Jamudima Presbyterian Church of Ghana, Reverend Benjamin Apia, and Wakasa said, Brasso Saman, Phobe Jaya Pampo, no matumia, one more Juma, Yan Fire winning soon, we are woman Semu, one is some person 98.9 a church and coma, what they are some 2 woman him, what 2 million the Achilles and they betty, yes, he a kumo be a tunua baby, Nina say will be penwen and tem, money rich was it, was any quatri for another one, my Quamen Crofobet Woman TV, Casamfini, Casamfonia would was so, a posania man would deuro, Safoni in our was here, see a chirunum, Nemrano in the city chirom, and say, and Nemrada, see a Bama Quime will be, I got no radio so, I quabot deuro, for Hanesia, me quatiquine, bet me and Jessica, was here brassum, sub pine baby be a found. Social media, a year on Shadia Mabway, because any social media need to be for BBC, the name of one of the phones in the name where the camera done so. Now I hear a name
Wakikan someone no afan wedi. To me, they may feel said the government and the security apparatus should set up. The political parties should allow the security personnel to work. Sompa affair. Hold people responsible. Same way out and can be let us interrogate you. There should be sanity in the system. The system and yet is so sad. And over way people will go and defend. To the extent say now I'm making the way I said what you can be not one fan ready. No, we should be held accountable. Be maybe try some panams yo bram me masika what we call sika draw whether it is there or not me I don't know because me nye evident. Na obetena kika ne sa no asore ko. Ese eche no. Kwan be na afa so yesa niema. Honhom famu se honam famu chele. Where Reverend Benjamin Apia, Presbytery Chairperson, Bron Eniahafo. Ghana will be empire ya wo bone se ekwan ya efri ye sidi no ekoduru akwasikoko sika no ye dollar no ekwan ya dantamu no ewa ekwan no wa pa na wo ka se wo nante efri Ghana sidi no ho akodu dollar no ho a ewa nti se bia wo fa uba na se bia wo fa dropping bi na watimi aduru ntem ekwan no wa odwade ni bia empire wo bone se sabenya se bia wo no ana na so odin ana se ni trimu odin se ne niema no bayire so bebere na eso no ono wo tu kwan akofa niema na ba anase bia wo kra niema no de aba wo man mu no wontimi mfa nye saa gise ono so de kakra to so ne nyina no ya ade a eka ho bi ma oman no ye sika no mu ye ha sa wo de to kwasikoko de no ho a na ne ya tie ne se ya hwe yi a sika no se betwa foforo bi ade agum na no ne nsusuye bi a manfo susu se e bia na atimi aboa mo man no sika no atimi anya ahoɔden agya ne na so sa wo de ye emfato ho ene akwasikoko sika no a akoye sika sam animu nkomodie nti awia ye pese ekɔ school kakra na yete saa asam no ase yie pa na ye ne wura prince obere ye bo a wo obi a wo yawe na de ewo sika samu na awia yi wonfa ye nkɔ school kakra papa so mpa so ne awurade na somdue nka ho mira Christ asomdue nka ho so papa mesrɛ me bisa wo na wapom te sɛn oba de adaroma bibia ye bɔkɔ mpacho na mo so ye nyame atom bibia eye bɔkɔ pa amen papa wogidi se Bank of Ghana epagya ne nsa kɔso na wɔkyerɛ se sika no ebi foforo mmra mu na sɛdeɛ Ghana fo bi susu no betimi aboa ma hoɔden atumi aba wo ye obi a wonim di ewo sika sɛmu saa asɛm no kura no wote a ya na wo fa ne sɛn ansa ne yate asikwan no yo mira meda wase na mechia no machia o tifo nyina asanteman mechia opemso otua ne na echi kakra enra na nyame adoden beduye omo ka se yentwa sika foforo no minim sika kora omo be pesa ye betwa because under the current regime and you try 100 Ghana at the back home aban na nchechiri mu ode ba ye was that the currency and na yekese at the time I 50 Ghana cedis no dodo na pesum kuta sika kese a ne kuta yensem bebre and you try 100 Ghana at the back home and ye to aso kotwa 200 Ghana enti si epese ye debate say yenkotwa sika the same sidini ebi meka ho a yenhwe de yekotwa ne dada no insunsanso be abrofo kasa impact ben ana enya wo man ne so abebo ama inflation agina anase eba ya be contribute inflation na eden ekoso no si etimi bom ponko ne ekohwe achi ne yehwe de ye no ho ne ehu se be hu be hia se ye be se atwa sika kese foforo biem e de abeka man Ghana ho a ene ye nyina anyintum ba mpempen so mi gina ha de me madwene eye me se ade ba ko ama inflations akoso wo ma Ghana mu no ene se uyi se ewiase niema bo nyina ye de na internally ye ni lower denomination that is ye sika na ye ni nkitinkiti bebre enam se ye ni sika nkitinkiti bebre no se ye to ade mu bia na je se wutum bum for example na obi beto insu a ye sachet water ne ba ko a na ne boy 20 pesos say akoba say ye kwa akotum no enam say ye ni smaller denomination bia na say de wo honom no ye nyintum ntino no ye tum na no aye more than 150% which is 50 pesos anum say enton no en sa kwan we nyina ye kwan a ema inflation ye den ekoso enti si ye twa sika na si ye twa sika nketoa ana abegum ama Ghana fo nyina agi atum dia migiri se enkebeboa na even enokra na
need GDS Ghana for Ajatum because of the highest rate of inflation. No, see a budget Sanya Maneden at the Atum. Mr. Yabua, yan share Sakobase be a Bank of Ghana, Edisika for a barbontia, a ya now munim moi. Munim de ewosika semuni wachene bino, de dear nimunebe yensun so be power minus one. A ya omunimu nim komo ensia enyimu nyansa ne madwen ansa na sa na munto we eni sika ne bia barbontia. Anu yene se wohwe Bank of Ghana dwumadi na a more of political decisions ana ya na mpempi o mutekie se wodo bompon kokohwe financial sector clean up ekwa o mugina so e de ye financial sector clean up no o hwe the new 100 Ghana 200 Ghana currency a o mu etwade baaye even despite the fact that nema cedi depreciation across ye here forest currency ama cedi no I stabilize no Omunyama do na they are supposed to be technocrats, but because the head of the team no a political figure no MPP omu decision do na ya na ekwa politically influence enti etoda so woni omu nya adwena no matter how good you are unsusua ni unimdie mu no omu mfanye den enye adwuma ba mamenka se omu wo enimdiefo bebre ewo hɔ a Omasua de akɔ omanim omuso ye research e wɔ niema bebree ho a omunim ntem bebree na ya na ye ka no sɛ woni omu didi nkomo off camera omu bɛka kyerɛ sɛ even though this is the position banker ye benya na nka say netie so this is the challenge of mine ye den ye face ye bu Ghana fo bebree wɔ adwenempɔ ne tirimupo bi sɛ aban bia no wo be free so a ya na head afa kwati kwan bi so na wɔtwa sika ne bi yagum na yensusu ye etre se bia o ma disika ni bi na o ma twanwura akata sa asam no so wo ye obi a wonim de osika sem mu asam no sa na te wo hwe a ano den but me nye obi a me gi etum bebre so wo hwe the system of money creation na ekwa Bank of Ghana fa so twa sika and anu achi me wo fa ase bi bi say am say wo fa na am say yes was na yes wo ma anim a den sika nim adan obi asese o man sika ye den e de kwa abonten na anam so saa ne ma ne de ye phrase me yusu ye ka de kire ahokire a ye den e wo manim but ansa na aban bia be kwa akotwa sika no o wonyina so a wo mu de ye den e di sa adwuma no ana wo mu nim so ukotwa sika bebrebe go system no mu so a omu enim asunsunsu aso se be ma inflation ye den akoso enti ni se artificially omu said that could chesi kase ye breba abeso nti ye ba betwa biegum ye so asese bi de den e de akofi na omu kra akotwa ansa na be pia bonten no the system of money creation ekwa sika ye fa so nya sika na esese ye adwuma ye de bekwa credit aban account na aban ne di tuatua contractors ka ne de account nti wunya adwuma ne bia enya de a obetima den enya bi menye saafo ne ensusua menye ntum Sayebo ye wie nkomo no Wuyi aban nhyehyeye ya wodi gu akwan mu se ebeboa ma ekwan ye da dollar ni si de ntem no atimi akrosu no a yen nipa no ye te oman mu no wohwe yesu ene ye ban pa papa wo be ka ne sen na afa oman no sikasem ho emfa ho no de aban ne ye mira meka se bibi bia aban ne ye bia no profokasem is into futility enya de ebenyan funso so bia ene se politician na me hunu ama Ghana fo nyina age atum se Ghana sidi ni nye sika esese ye de ye ho ye den toso again I was shocked to learn say we have as a July inflation single product ya inflation akoso o man Ghana mpa grapes mira grapes ya monama bonten a monchen ho no ma usi fo ma bekwa akotobi wo supermarket na wo ho no increase by 179%. So anything, just a Ghana for Yesu and ye tiban ye bibia ye bianon, a ye jeer towards Obruni ediane. Now she bruni new and ye quackofaba no swa. Here, foreign currency na de akofaba. So we no free mukrana. Nasa uba the locally manufactured product na nas and near ma ubenya no my Ghana. Ne buompon means to make us ya ye ding. Edi asene abrofo aduane ne yakwa akoto no enti se meba beto local food na ne bo den sene the foreign one ne de
Ghanaians are rational human beings, and we go for the foreign one. Said the Obejime de Mira minimum the last time I caught trouble bisa ukakoto de fufu den edie. Ene enwa me that time. Untimin tonwa ewo trouble enwe. Untimin ka krantie nam enye den enwe. Ene even aponchenam kwa ni yetwa ne 10 cedis. Enti ni board den ene obekwa akoto ne say di ya enye ne de kwa na wonya bibi de den e de aboso. So systematically as a Ghana for ye decide say ye be change your taste. Uyi ye nyina na nuane e pese di ni film so a aban ni nya bibi na won fa so akuafo no asene said the beya wo musu nuane ne a wo munya no no ne bo betimi aden aba fom na Ghana for a prefer ye no to foreign one ya anya ne sa de a measures bi aba de bebe bia enya de a ebe nya sunsan so o man so o man be ye de obey no ma fufu bi akọ my Ghana enki na da bia ye gina ho a ye kire ekwan e befa so ebe ye no but this ye nyina nya aden sakra na yesesa said the be o man befa na mpuma pefa ye ni Ghana bi aka o my Ghana ye wo sese pa we de wa wudi ba wie ye sere wade asum de se nkan ye da sepa ne suku a wode akọ owura prince obre ye bo a ye obi a wo yawe na de e wo sikasemu ne nsam a wade ama ye eno no na Ebrason, Premtobre Cassia, na Wuguso Wuti, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yen Yanum Centers Bebre, Etayachia, and we are Yadin Samno and Mawo, Yadaya Hua by your bar, and Samoa Akacha, your Husam, a sea, a will Libya, Manua, a bambo 4 air can send me their family, a Yasifin pa, your bar, you better in a matcho. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say dwumem efie anabe bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi Muntwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi simple wunya how bia you provided 24-hour support demand ope chakwan top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne wodan bakum 0202 699 110 and now 0244601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Edem. Minua ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwadini we hwan ye. We per small loan wa. Ye wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na phone call download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia ne so wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As you saying. The money is ready. Ye for kwaku medase. One family clinic ho me call ya mama hu say. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo gefo. Enei wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo na ye sifam. Say ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyw. Wo tia fam a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi onipaduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na yawo ya. Wo kon wo nyini mro so. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na onim say yade kwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade no wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto aduro no ma ne njinsem ansa. Firi se wonnim yade kra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hunim de. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde. Ene yaresa kwan ahodo opi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Omo ye lab, scan, massage, any home care. Si e ba ofi abehwe wo ye bema. Wo mema sam ye bonus. Sanso na oba. Wo masam eye
bonus omo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase omo ben brother man sport wo Estate Junction ne so ha afei omo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. Sompa FM. Yakwa Abisim Suomi MA Basic School, Bebiani, and Riaso Bequa Municipality.